Abo nonsia aha eye SOMPA 106.5 FM Accra. SOMPA 106.5 FM Accra no pa nonsia kase ene braso se ye de brewo kase yi eye kase a ekoba jesi simpnemu aso asene se ye mfamro na ye ton adansie hu ne mapapa nyina bi e won nchen eye ekoba jesi na friend said na nakojo jesi company limited wono ena de ne sika asokase yi asene kama se ye mawonte o man Ghana emu nsem ene amanone emu ensem enye wono nko a End Point Homeopathy Clinic enso ebo ne chidomagina baba ena Leicester Company Limited enso ede Yas toothpaste and then the brush and I'll pay a year tree was sent for Yas toothpaste and then the brush and factory was sent 2074 and I want to run T74 and also a boy chidom ama edekasi and a pay diano yet de abrewo yatana say I was SOMPA 106.5 FM so I won't cry hano sabrecro ye could more santimantemua a SOMPA 93.1 and also ajikasi kama pa ayiko 100.9 and also a santimantamu kumasehona ya woje and seminal etopeting. So ena SOMPA 101.1 e watakwa SOMPA 103.3 e watakwa de SOMPA 106.1 e watachima SOMPA 98.9 e wosunyane SOMPA 90.7 e wonkranza na fe SOMPA 101.3 and also e wodoma doma FM 100.7 wononso ajikasiye e topete Kaneshia Man Radio ajikasiye ena fe Kingdom 106.1 ewo mankesima wononso eto kasiye apeten mabibia etumi akoboko Facebook no eye SOMPA 106.5 FM Accra odiko da naso bia radio phone nyina wono SOMPA FM yemupa na fe www.sompaonline.com so ye din semi bebre ene afoforo bia ka ho ede akogu YouTube no eye SOMPA FM live e kire sane mu a na ye sanim ewo SOMPA TV live loud and clear na wonso anya bia hwenya bia tie na bia etimi akonkan pa anopayin nsem a ye denam no na poso bie a didi so anane obeti bie ene se Ghana Education Service eden krata abamonten e kire se no kure na anu nsem bia obrempon ene team no betena ase kan ye na wo mo kan bi di ma teacherfo wo mo salaries aka mu no Ghana Education Service den krata abamonten e kire timelines om de ato ho a wo mo de betua eka ne nyina ede ama wo sanso ena emfinfi mantam mu mrasebedwani ogina homa twifoheman lower dincha abato mpesua no so wode atodwa akirese no kure etichafo wono mu ye bi pa nanso yen mabunu no ya ye hunu sa adesua eho hia eno nti ebema eno so ho hia yen pa sanso ena professor bia wono oye agri food integrity engineer wo University of Cape Coast, Reverend Engineer Professor Ernestay, waye fidie nwanwaso bi a wode ba montene so na ne waye no ehun nkomo ye de bebrewo the base movement womo so alonche eno a womapa womo party ne hontoma na sane womopa hontoma ene ho nsensem bebree no eno ho nkomo kakra ewo ho a ye de ebesomwo sanso ena medical lab scientists womo eka ede akere aban se aban womo ankasa nso womo council na se bedwaku a ebetimi ahwe womo so ede ama won na atimi akoyie pa atwema nwabiaja no ofo nso mrase bedwani o ho kire se no kure chip compound a ehia ede mamamfo wa apomden nsem ho wode aso abofom ama womo ba besi ede aboa ama o kire se no kure sane wahyehyɛ se obewie ne sa pepe wie pe ne atwa bosompo ede akwa amanone na amanone nsem mu no Israel soja ni bi a wo Lebanon wakwa akoya de bi a jese Christopher a womoteye womo apilai pa yedi mu nkomo ede ebebrewo nsem ya wodo bebre eka ho na yatena se ede ebrewo ewo kase ekwan so mimidin a me ba besom wo kontekro eye obrempon na KWAKU Ampomah wadoma kuma chia me ne me bra jeri wa ha sanso na rich BITMISE Tony ede yen enenam Facebook ne so afei yenhyensem na se emfa emawo enrada ena Ghana Education Service eden kratase bi eba montene so na nkrata wonde ba ye nyina no eyetie wase KWAKU kon ena no ada ena beyesa abosomi nsia kra bro abosomi nsia be abosomi nson ko ne nwotwe so
ɛna SOMPA FM ɛne SOMPA TV crew no yafa boy ho so na titiri pa ne Ghana Today so na akyerɛkyerɛfo a wɔn akyerɛdeɛ ebi ya bosumi du ebi ya bosumi du nan ebi kura timi kwa kodu abosumi du nsia ne du nson na wɔn akyerɛdeɛ wɔ man Ghana mu ama yɛ ma atimi akɔ suku awie kura ama ebi kura mpo toatoa so ne ade a na nso wɔn sika edi sɛ fata wɔn sɛ yɛde ma wɔn no na yɛmfa ɛma wɔn ɛno ɛna nam so kura ma yɛka bia ofia ha ɛma amanfoɔ kura twe yɛn daawrɛ ɛkeka wɔn wadwene kyerɛ yɛn ya nam so ɛma wɔn yɛ so mbɛ demonstration nti na wɔtwetwa mu no wɔn te wɔn gu mɔntere so ɛma wɔn kɔ asɔyɛ a ɛhwɛ sikasɛm so aka kyerɛ no so afɔ bɛ de akyire wura Thomas Nyako wɔbɔ mɔden a ɛne wɔn kasa ayɛ ɛkyerɛ sɛ no korɛ aban yɛ nhyehyɛ bebree yɛ a ɔne Ghana Education Service Controller and Accountant General ɛhyia yɛ a kwan a aban bɛfa so atua wɔn sika no ɛde ama wɔn wɔkyerɛkyerɛ nyinaa mu ɛde kyerɛ yɛ ɛno ɛna Ghana Education Service ɛnso ɛde nkrataa aba amɔnten so na wei nipa ne nsa hyɛ saa nkrataa sɛ ɛyɛ Professor Gisi Simili wɔno ɛna Mrs. wɔno na ne nsa hyɛ aseɛ Deputy Acting Deputy Director General ɛna wɔsan nkrataa yi ɛde ma Director General kasa ɛna wɔkɔpi Ministry of Education wɔn ka ho afei Deputy Minister of Education Chief Director Ministry of Education Ghana Education Service Council wɔn nyinaa ka ho Director General ɛna Ghana Education Service Headquarters wɔn ka ho Acting Deputy Director General wɔn nso wɔn nyinaa wɔn dɔɔso wɔn nyinaa ka ho bie ɛna afei mpanimfoɔ ahodoɔ ewu wɔn nyinaa ɛkwa de kosi Director General Administration GES Headquarters wɔn nyinaa ɛnsankan nkrataa yi bi sɛ Ghana Education Service ɛne Controller and Accountant General ɛna afei Ministry of Finance wɔn aka bom ayɛ sɛ wɔn de bosome 9 esi hɔ na wɔn de atuatua saa sika yi a aka mu ne nyinaa ɛno nti sɛ no wɔn bɛyɛ no nyame yɛ adom a bosome yɛ di anim a ɛyɛ May na wie yɛ no ano wɔn bɛtua bosome 9 ɛde ama atikyafo yi nti woyɛ teacher ni na osika aka mu a na sɛ May no bɛnya o May salary na wasan nya arrears 4 months ɛde aka ho afei June wɔn bɛsan tua 4 months ɛsan de aka ho July another 4 months na afei August nso wɔn bɛtua 4 months ɛde aka ho wei ne nhyehyɛeɛ a wɔn mo ɛyɛ ɛde afa wɔn sika aka mu no ho na wɔn si ha ɛkyia Ghanafoɔ nyinaa na afei nyame adom nso so a sɛnea nhyehyɛeɛ wɔ hɔ ɛne nneɛma ɛwɔ hɔ nyinaa sɛ Ghana Education Service wɔn asan nya Ministry of Finance approval sɛ wɔn ɛmfa nipa kakra no ɛno nso wɔn gu so a wɔn ɛfa nipa bɛyɛ sɛ mpem nson wɔn bɛfa wɔn nyinaa na wɔn aboa ama ɛyɛ enwomasua ne adekyerɛ ne nyinaa ɛtumi akɔ nkan wei ɛyɛ nea efiri Ghana Education Service wɔn akakye ɛba ɛda ne akyire kama ɛde ama yɛgu so gyina mu ɛwɔ enwomasua mu na ahyɛ ne nso ma me sɛ ugu so yɛ a wutie ɛkɔba gyesi simpere mu bɛma ne kaseɛ no ɛwɔ SOMPA 106.5 FM ɛna afei SOMPA TV so na yɛto akaseɛ no so no yɛkɔ akɔgyina mu ɛwɔ mfimfin mantam mu mfimfin mantam mu ɛyɛ pani a wɔno na ɛyɛ mmarahyɛ badwani ɛde ma de hyɛ yɛ wɔtwifo heman lowa de nkyia ɛyɛ onimnyamfoɔ Lawrence Agyensɛm wɔno ɛna wɔkasa yi wɔkyerɛ sɛ eniyama ɛkɔ so ɛwɔ ne mpɔtam no sɛ wanhwɛ na wanyɛ biribi amfa ho a ɛbɛha adwene paa nea ɔyɛ ɛde afa ho nyinaa ne sɛ mpɔtam hɔ no wɔn mu hia mpɔmuden papa na mpɔmuden papa a wɔn mu hia ne nyinaa no wɔno sɛ mmarahyɛ badwani wɔno nso ɛwɔ kyɛfa kɛseɛ paa ɛwɔ mu ebi ɛno nti bi ne ɔkasa yi wɔde aso abɔfam sɛ chip compound kɛseɛ paa kyɛnkyerɛnkyi wɔn mu ensi ɛmfɛma de hyɛ yɛ wɔn mpɔtam hɔ na ɛtumi aboa paa ama ne ma nyinaa ɛtumi akɔnkan na emu mansa koraa mpo na no wɔbɔ mmɔden aka kyerɛ adesuafoɔ ne wɔn mu a wɔn mpɔtam hɔ nyinaa sɛ ɛnwomasua ɛyɛ o ɛwɔ mu sɛ apɔmuden nsɛm no yɛ paa nanso nwomasua yɛ ɛtikyafoɔ bɔ wɔn ho mmɔden ɛwɔ mpɔtam hɔ na sɛ tikyafoɔ bɔ wɔn ho mmɔden deɛ a na mu adesuafoɔ no nso no ɛwɔ sɛ mu hunu sɛ adesua no mo bɛma na yɛ mo priority adesua no bɛma na yɛ mo dadwene ne mo ade hiadeɛ paa na mo asua deɛ yie na tikyafoɔ mmɔden bɔ a wɔbɔ challenges a wɔn fam imagine sɛ tikya ni akɔkyerɛ deɛ bɛyɛ sɛ abosomi maako edu nson na nso ne salary ma yɛ nso ɔse wɔn mpa aba wogu so kyerɛ deɛ na nso wo adesua ni na bɛsua deɛ no wo de abɔ ho nsafo ɛna wo de ne nam wo adesua no wo a wo nsua wo nhyɛ da nsua ne papa biara saa deɛ ne ba ne saa ɛha adwene paa ɛno nti ɔnam saa konya yi so ɛna wɔne yɛma ne bɔni ɛreka nan ɛbɔ nka wɔn ɔkyɛ sɛ moma yɛmfa ɛma yɛ adehia na yɛn awofoɔ no nso no yɛma yɛnyɛ adehia na yɛma yɛma ne nsua deɛ na tikyafoɔ brɛ anyɛ kwa
one say adesua ho hia teachers say wa ha e bo mo ho mode modern bo no so e be hia resources say o ko to nika na uni boot uni net uni ho akadia modern bo aye den enso nti holistic approach also tackle problem no from na kwara so no teachers no enya encouragement no motivation ahwe obo so no ma kire mo de but this time we share kwara so no omo yositifu omo fa adesua serious already no imado de adesua no ekoni but you say san ko ni more we onumnyamfo Lawrence Ajinsam na wokasa nyina no na wode niema ade akwakoche ewo mpotam ho a ne nyina ya adusuafo na sporting items bebre biti say football volleyball jersey ni ahodo bebre ena afi niema ebetimi aboa adekire ne adesua na wode koche schools makoma jese woche ya che 560 school desk what Nina, command director, district director of education. So I'm on here, no one teacher, Emma, this young for Honina, or we are no, and what Nichim award for him health center, a Honsu, Ukodi, Jumacasia Pa, a honomo. Not Nina Muna walk on, now a bank crash penny with young Madison award for him, and Potam, one also can who be a district director of health, a year, Daniel Ba, or Bravo call now a camp of Dinsamuno. Was I or no Daniel Banso, Edasi, Edibika Honsi. Lower Dentra district. About IRSA, your 4 health centers. Your districts, you can districts are districts without district hospital. In the hospital, we are our districts, but your health centers, your just come back into facilities are our districts. My IRSA, our districts. Districts, they are facing because of the hospital. You are to say agenda 111. You can almost see a so they are in your complexity. They are training health centers, no, they are support both from governments and communities. We yera Daniel Ba ya ono na ye pani kwanche for da pomdiano ewo twifu himan lower dincha abato empesia so na woni amane boni Eric anan etwetwe sa enkomoyi yeguso ginamu ewo mfimfim mantamu ho a Professor of Agri-Food Integrity Engineering, our University of Cape Coast, UCC, Reverend Engineer Professor NST, Wanona, Wabomodia, Ayenia will be ye bida, our my ganemu, say, why ye fidie was will be as a fidino, by Barbechere, say, Mammy, I'll tell the whole docrono crampuno, ye. Ana asay banchi ya oto dia ko fufu ana se banchi mari ya oto na dia ko kan obankun banchi mari no eyese wudie eye papa ana se enye papa na ebra wo kasa na wada sa adwuma die ene niema ewa animu nyina adie no woni amane boni erekanan ene bo nkomo a wo kyerɛkyerɛ nani suade hu ene adekode poten ya ehye ne kutupa hye ne nkuran ma ne yesa adie. Generally we are safe, but we are also not safe because Ghana is not a static nation. And we have different geographical locations. Fairly, we are safe because Ghana is a gateway to Africa. There are traditional methods for detecting whether the seed is authentic or not. These methods are cumbersome, destructive, and takes a long time. And that's where the challenge is. Now everything is moving faster. And with the development of AI and chemometrics, we have been able to put in technology that can pick authentic seed less than 20 seconds. So that's the innovation. This technology is going to help our farmers produce food and get higher yield. All we need is government to partner University of Cape Coast School of Agric to come out to give this technology to farmers so that market surveillance, geographical surveillance, where fertilizer moves without any sophisticated lab acquisition, production of food happens in rural areas. This technology, so far as mobile phone can work, can also work. To check whether the fertilizer is the right, to check whether the soil has this or that nutrient. We Professor Reverend Engineer Professor NST ena oni yamane boni erekanan ebon komo no ena wo chese ne ehia ne sa ban ene wo mo beto kese na sa adepapa yi wo mo de ama akuafo no na akuafo no so de aye wadwuma se ne ese na efata na nam sa aye so ama ne manyina etimi akonkan na aduane a yedi no ewo man Ghana mu no aye papa na ye papa nso so a wo man no enya mfaso papa de afrimu na kwadwoje si company limited akache ene yegina sisi ni a oton adansie ho ne ma papa nyina bie ewo man Ghana mu ne nkurabata ne doso ewo man Ghana mu na wo se
sɛ wo pa adansie ho nneɛma papapa ne bi deɛ mepa kyɛ bɔmmɔden na fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ nakakye na kɔpɛ bi ɛtɔ ɛkɔ ba gye sese mpere mu bɛrima nea yɛde hyɛ adansie ase ɛde kɔ wie nakakye ne nyinaa ɛhɔ ne guo na wokɔ nso so a wɔma wafutuo ne akwankyerɛ papa na sɛ nneɛma a wotɔ nyinaa nso de gu kaa mu a wɔde kɔgya wo free yɛ a wɔnyɛ wo kapre biara ɛno nti baabi a wɔ bi a wotie me biara no gye numbers yi na frɛ na wohwɛ n'akyira kwan na wɔn nso kɔtɔ nneɛma no bi ɛfa ɛfiri hɔ 0204 355 040 0204 355 040 ɛno yɛ ɛkɔba gye sisi mpere mu bɛma ne numbers ɛna mede ama wo no wo nso bɛtumi afrɛ no na wo nso akɔgye ɛnima papa ne nyinaa bi na ode asi wodan end point homeopathy clinic sɛ wonni ampomden papa dan no kora wontimi nsi ɛno nti bɔmɔden na bra na afei wɔnhwɛ wo wɔmfa homeopathy kwan so ɛnsa wo yadeɛ na bibia ɛntimi nkɔ yie mfama wo nea ɛha wo firi wo tiri nnua no bɛsi wo bɔwra no wode wo ba yɛnam homeopathy kwan so ɛde bɛsa wo yareɛ na ma wo ankasa no bɛhunu sampa woagyina wo nan so sɛneɛ ɔdoma nkoma bɔɔ wo pɛpɛɛpɛ mepatwɛ awoɔ na ɛma bɛma wo prostate wo ha waka akɔsi sɛn wode wakɔyɛ premature ejaculation wode bɔ ani a na woagye mu sɛ ɛku ha mesrɛ pa modern akɔ end point homeopathy clinic na kache na fi wɔn hwɛ wo pa ɛwɔ saa kwan ne so mepatwɛ wo kidney ho haw wo liver ho haw ɛna ntiri mu haw bia ɛha wo no woduru hɔ a yɛbɛtumi ahwɛ ma bibia ɛtumi akɔyie ɛde ama yɛwɔ massage physiotherapy nso ɛyɛ adwuma ɛwɔ hɔ a woduru hɔ a ɛnema nyina de na akwa mu kama wapɔm de nti ɛna end point homeopathy clinic yaba mepatwɛ yɛ ɔkoro ma bo hia ɛwɔ asantemantam mu ɛna nkra ha ya so Spinters Road Shell signboard ɛhɔ ɛne yɛbutuo yɛ numbers abɛtumi afrɛ no yɛ 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 0274 234 321 end point homeopathy clinic udruwa wonso beka say I'm free Leicester Ghana Limited and a day years toothpaste and then the brush e dia be dwama so abeboa yen amane ma nyina ekoyie pa e dia ma yen san say wo so dia no pa na wo twiri wo se na wan nya adu papa ana bros papa amfa ntwe wo se a da bia be twiri wo se onim se watwi nanso still enkabone na wo wanum nanso still emoa na edidi wo se na se na we hu ana wo se na atu se kadum we hu ana atu na to wanum bra wo didie e ya sa de e ha dwene pa fa years toothpaste and then the brush fa no etwi wo se na beboa wo pa enya na e wo shops ahodo nyina supermarket e na afi nso shops ahodo wonom empo pharmacies ahodo nyina empo eton bi bomoden na wo a wo pedodo na watu aton no je number si na so frɛ 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 na oni yen abo enkomo efritete ede ba besinde ni nananom edetete yen a yetimi nom na ema ye mpomden papa ehohoro mogyam ehohoro ntin mu ma yade bia edam kwan so mpo ba epampam no ne boost immune system no etimi boa ye pa ema yetimi gina na so hye sa atadwen ya hye ne kubu no eye 2074 T74 ene ye frɛ no hwɛ ya ye ne se nsuo nanso ye adwuma pa eye nananom dudu hahama no a wɔse ye ni aduaba no ne emfa haban no emfa nsa yade no ɛno ɛna nananom de aye wade aman ya ene ne ye asem de aye na abɛfo ene de DHC esan de asomu a aye so powerful a etimi akuti anyare wahodo ɛwɔ nipadua no nyinaa ɛno nti bɔmɔden na baabi a wo bia no bɔmɔden na pɛbi wo de no yade bia ɛha wo ɛwɔ nipadua mu ɛne mogya no mu ntini no mu bia no ebetimi ayi ni nyinaa ɛde afiri hɔ na ho atimi atɔ pa na mmom hyɛ no nso ɛnyɛ ma pemfo ba wo ma akoda nufo na akoda wo nya mfinhyia edu emienu obi a wo pɛ bia to atu aton bia no ɔmfa na nyikyire mu ɛwɔ Okanshi Drug Lane ɛna afei kuma so Ashtown Kolina Keba anaje number si na frɛ 0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 0501 628 931 na oni ye abonkomo wono madawroma eno maso yasene me yede kase ebrewo ma ye na ne ho kakra bi mra ye ba yede kase ne ntoso ede be ma wo TV Emma Aketuapa. Eyeno kure Emma Aketuapa yetoa kase no eso. Na yekwagina mu ewo apomden ensem mu. Wei eye
one more Ghana Association of Medical Laboratory Scientists one more and a to frɛ aban sɛ we die beyanka aban ene mrahye bedwam nyina emfa emre bi mra ebetimi ama Medical Laboratory Sciences Council atimi aba na atimi aboa pa ma wo mudwumadi a wo mudie no atimi akoyie pa san sɛ wo mu hia nhyehyɛ papa a wo mode bɛyɛ adwuma na pania woni amansan ebo nkomo a wono ena yɛ Ashanti Regional Chairman edema Ghana Association of Medical Laboratory Scientists yewura Dr. George Yao Ayirakwa wone yamane boni bawa beidu ena ebo enkomo a wode saa ensemi nyina eto nanim no kyese no kore wo mu hia aban mfa saa regulatory body emra no metenete wo mo nhyehyɛ nyina ma wona mo adwuma no atimi akoyie pa na senemu ye ha we are part 2 of program here nene no yedi kan no na program atu is a parliament to your doorstep and say me shebo say mo dimi ko mra se bedwama brano biar meba ma be ka cha me man for ene ma cost of parliament abusuan fanche na ye pe Dr. George Yao Ayirakwa nene no na yabo ede amount na emse afei na ene no atom yentie ne nsem na ode to ba wa bedu anim no. Already know we are under allied health. Allied health will consist of a lot of other professionals. Allied health will tell you, say, what about this group? What about this group? It's difficult for us getting certain things through. And going forward, we believe and we think, say, once we have our own council, we can monitor our own people. We can do our own investigation. We can set up your own standards. As a professional, say a PAX, say a accreditation, say a a association we can do it our own council. Can catch up any the minister, any all the policymakers, any stakeholders, we say here a council no see. Here your council no sisia Dr. George Yao Ayirakwa ena woni amane boni ba wa beidu ebo saa enkomo yi ye guso to ansem no so e wa santimantem wa na mrahye bedwani a wogine mu edema de hye wo atwemanwa be Janof onimnyamfo Frank Eboa wono na ye ka se wo kire se no kure apomde ho nsem hia pa e wone mpatam ho eno nti wono se mrahye bedwani no obomodin a de aso abofom se wo mu NC chip compound kese pa modern one bi emfama pasoro wo mu e wo asantemantam mu e atwemanwa be Janof ho no a na etimi aboa ama mpomden papa no etimi akonkan ebra wo kasa no woni ama ne boni ba wa beju e bon komo sei na senemu ye ha we are part 2 of program here nene no yedi kan no na program atu is a parliament to your doorstep and say me shebo say mo dimi ko mra se bedwama brano biar meba ma be ka cha me man for ene ma cost of parliament I don't know part 1 na ekoye ya mu se ya me nananum ko transe ye no te be ka de cost of parliament omo ma futu officer questions bia omo to for we manya futu de ko na bo na ko back in mayor enya asema me de ko parliament de akọ eno adantin a part 2 yin so nyame ame ho kwa se nya chip compound e ma pasrofo ene nkura etwa ho ahye nyina je da so bo fom ne e be fitiase e si chip compound no ama pasrofo ene akwabo asopa kapo ene de aka nyina nkura ka ho nyina eti ne nam hu ya ne so far no it's about 750,000 Ghana and they allocate said the Maui. Onimnyamfo Frank Yeboa wono mrahye bedwani edema de hia ewo atwemanwa be Janof nene ene yati ye no wakasa wie yepe ene ohempopra owa pasoro okofo badumafo enso de kakra kan no chese mo piafo biu bia ni wa wotiri fo asɛmpa kɔdo enti sɛnam wɔ hɔ na sɛbe ma de hye wa ahoyeye na ona bo se apomudene wɔ hɔ a na nipa timi yɛ adu enti wode sɛbe chip compound a etimi ma nipa wo sɔle kora na sɛbe wode ɔhwɛ wa pomumpo sɛ me kɔ furu ma metimi adana wode yɛmfa saa de no kora nto kɔ ne enkyekere wɔ nsam sɛ na enemafoɔ pressure yi ebi wo so ana na he kura na osuga akoduru ehene no apomdire wo na ebi kura nkotwa anhwe wo wuram na ya amfra me se ebi kura adabɔne nti no akotwa ahwe saa ne ama na di yenya ama wona nko mu ho ade na wo so mu boa ye ya kyekere wo man ebi kura wu aputupura a wonim na ka no wo saa de wo ha na okɔhwe na pomdire na sini o wa ha abeka kyerɛ ne sɛ maame enkofuo na wa ya ho nko akokora no akotwa ahwe Mami fancy so kakra. Nampo apomudene
we eye okofo badumafo ono ye ohempopro a wo pasoro ewo atwemanwa biaja no for santimantamu na wo boss ha enkomo na amane boyi yamane boni ba wa bedu na eto emane ye afi yemfa nsem ne nkowie ewo amanone wa amanone nsem no video bi trend pa na sa video ni ye Israeli soldier ni bia wono ewo Lebanon, Southern Lebanon ho Yesu ne statue bi esi ho wo de hammer pa en wadi dwiri Yesu statue no e de atofom na obi nnima de kodi e ba nanim ene ne tirimu a wo de yes no kura na mso ma apam ofa Benjamin Nyantachi a wo mo frɛ ne Benjamin Netanyahu wo de na no ato asɛm no mu kyerɛ sɛ no kura ade we ya soja ni na ye ne de wono akura sɛ prime minister ne wura ho papa sɛ Yesu soja Yesu statue pa ne mfoni esi ho a womo bompa ya de faso nyina no papa idi wo de hwe wo Facebook ana TV no so no hwe hama ne kita soja ni a wode brum je se wo papai no kra wo se no eni se si ho kra eno na se si amene wo ka sei Israeli Defense Council and Defense Force no womo so mo ahwe ade ni mudin womo se soja ni na se bibi ha no enti animanimu ye womo behwe na womo aya ne tirimu na adwene mu nyina hwehwemu na asotwe bia edi se fata so womde mano no womde amano enam so kro mpo ma me no ka sei so for pani a wono ena da yasafo na wo Debel ano Debel congregation no Fadi Flefel wadna no atumbi che say ade we pa de ye eyawro ho sem pa say sacred symbol say yesi ho ya obia som no koto no so de no na bompa ya de faso na soja ni a ade ekura mpo wo bompa ya faso me bo wo kura ho ban wo Hezbollah sefo wo mo nsem no na wo de hama bekwa kodwida to agusi no kura nam so ma US ambassador ya wo Israel Mike Huckabee wono kura de atoso no ye Baptist minister wakotro Twitter no so X no so a chese we pa de ye ma so twe mu odene pa emfama sa soja ni a odi sa nyam bransam na nam sa yeso ama send signal e de akọwiase amansan nyina se next time unya sa de ni bi na se ofiri mu fia o de ayesua de we so e na ye gina na ye de kasere nyina e de aba na wie ye sa afei e na waso afidie no a ensam bi ya ye de e beso ho e wo bra ekoba jesi sempre mu bema aso yasene ma ye de bre wo na endpoint homeopathy clinic enso bo ye chidom Leicester Company Limited e de yas toothpaste and brush abebo ye chidom na 2074 enso e kan ye ho no ye de besom wo no bi ene se Ghana Education Service e de nkrata e de aba monten so kire se no kure se de na anu na otwetwa mu ye be kan ye no sa pepepe wo mo de eye abosomi makomako enan e de yesi ho ya abosomi bia wo betua abosomi nan e salary eye arrears akamu e de ma teacher fo a wo wa kira de be sa abosomi du ebi abosomi edunsia ne dunson e de kora nimu no wo mo betua sa aka ne nyina e de afiri wo san so na mfimfim mantam nso no ahye bedwane e ogina ma de hye wo twifo himalo wade nchia eye onimnyamfo Lawrence ajinsam enso ade bi ato so e kire se nwumasua de ekoyie pa teachafo bre eno nti ye no ma de suafo no nso no eye aye momode ane ma de sua no enkoyie na etimi asua de no akonkan ama ne manyina etimi akonkan eno ena Professor of Agri-Food Integrity Engineering at University of Cape Coast UCC Reverend Engineer Professor Tay Ernest wode ato dwa say afidie nwaso a waye e de aba montene so se ne be ye betimi aboa pa ama yenuane a ye di yetimi ehunu se ye papa se anye papa no aban emeso wo masene na yentimi fama akuafo no etimi aboa emaduane papa etimi atena wo man Ghana mu Ghana Association of Medical Laboratory Scientists enso toto e de sere aban se wonye mrakete na wonfa mo ekuo bi a ebetimi abo ma adwuma a wo mo ye nyina eho ban e na atwemanwa beja no from Asebedwane oni miamfo Frank Eboanso e de aso e de abofom se pasoro wo mu hia mpomden papa eno ntiensi ultramodern chip compound pa emfa ema yewie no yekọ Israel mamu na Israel kra yekọ ye wo mo Lebanon mfimfin ho e na soja ni bi a wono se Yesu hu ye na hiu se Yesu hu ni ye na bufu ni statue ni mfoni esi wo de hama akobubu atu agu a empanifo bebre akasa fa ho yetena se wo SOMPA 106.5 so e won kran ha yi SOMPA 93.1 ewa santimanta moje kase ni nyina sanso ena ayiko 100.9 so je kase ni bie afi Adamfopa Radio of France Ahenko Paris wono so je kase nyina to peten SOMPA 101.1 ewa takwa SOMPA 103.3 ewa takwa de SOMPA 106.1 ewa tachima SOMPA 98.9 wosunyane SOMPA 90.7 ewa nkranza ena afi SOMPA 101.3 eno so ewo doma hona doma FM 100.7 eje kase kanehia ban radio nkran ha eje kase ni nyina Kingdom 106
106.1 ɛwɔ mankasim udi code anso baabi a FM phone nyinaa wɔn bo nsampa SOMPA FM gyinam sa belaba ɛna afi Facebook ni yɛ SOMPA 106.5 FM Accra YouTube yɛ SOMPA FM live www.sompaonline.com nso yɛde nsɛm ni awofro bebree ɛde akogu abetumi akɔkenkan bi yɛkyiri ni nyinaa sanemu bɛdɛ ɛwɔ SOMPA TV so midin ɛde OBREMPONG na KWAKU AMPOMAH Odema kuma chiame ne me Rich BITMISE Tony ene boa yen ede yen ko Facebook no so yes sorry so ama dwumadi yen kaye nyina ato ase metiefo nyina moniti a enya ado